Agono person ni bedi wo dem hanu no nye ompe etiebe ya wonya no na ni ba ne ho so no na chese abranta ye friend Jeff aka na tim ho no mo ebusia entia yensa aka HSC abrante bi amedi ede Jeff Apreku akwakoto abaya bi a wo SHS student mona ewie asanso amane HIV AIDS ono ankasa enimpa se owo HIV yarebo ibi nanso no watimi akochi abariwa wono no ekọ secondary school ena chese wone no akoda aha let's talk GH rumors and any first time my mistress say obe subscribe area mama na for click your notification bell no so say dey ya any upload bi aba on sabitimi aka na wa share enso area mama mistress say obe share ama fofo nso aba be share na ena no power die entia ensa aka dey say enya asem papa say abanti a wo wadi 24 years a say so ye dwadi mu ana wotimi akoto abaya bi mu na nche mu na eba ene kyerese abaya ne maame to ade say ne maame ye store ana abanti e say de bia oda da abaya besame ene say abaya ekosra na say abanti ahwe nyemu ato ne mu na wa bra wo nim say wo HIV AIDS wa mo ne ho ban po a say ode yawe ama abaya Ghana TV say men kan show say who be here say Ghana for you be patronize made in Ghana goods na boa ama my Ghana timi akoni ni na fa ntuma pa efra me say nti u Ghana ni na produce made in Ghana goods a we show screen this one numbers be e ho obetina short video now they are sending e be promote ama free of charge afensi by Ghana TV streaming 247 on YouTube kopiem e local box and so are streaming e ho afensi Google Play Store app no ho betini download na woni e interact unya nchemu bia nso a betini afre numbers na e wo screen so na chese asem ni emama no bono say aneti all right bago fi me da say Assin Akonfudi district court eko asetina na otemuafo a otie adwom his worship Abdul Majid Ilyasu and officer prosecutor chief inspector Gilbert Ayungu and chese wo bo amane no e de akere court ni say Abranti a wadi emfie aduonu 9 24 years a your friend say Jeff Apreku ayo ye dwadini ewo Assin Akonfudi ewo Assin no commenti mu na Abranti yi ono ankasa enimpa se owo HIV yarebo ibi nanso no watimi akochi abariwa wono no ekọ secondary school ena chese wone no akoda na onene kokoda ye no wanya no kwa yare no wasanso transmit ede ama eye oba no ema sabi abaiwa wono innocent girl watimi enya yare no bi na obokwa adunu ena wo kire mu se September ye etwam ya ne de toso aduonu baako ena chese abrante jefi abrante ne bomoden ekọ ewura no omo store ese okwa akoto ade okoye na oje ne telephone number ena ne enwumre no wo frɛ no na ne wode pesem edito nanim oye ne live phone to sa ewura ne chese da enya de obepene ade achinye no na bemu ambu ena ne wono ankasa ebo anan enwumre beye no wotwe pepepe na okokodu ewura no wo mu fie ena ne okobosi wo hono na ewura ne baaye na ewono mo no de otumi bo ne homoden pa etimi convince ewura no emodi na chia na ne ewura ko fini dem te surudu okodu hono mo ena oloke pono no ewura ne nim te bia na obeka nkwaje sembi di akire no ohun ya ne se light esisu odem wo no blue light wadum no odum no no ane se ewura abrante ahyase a wode ne nsa ede ne nam ne ho eno ena abaiwa no eka che ne se dabi agro na opese oni ni bedi wo dem hanu no nye ompe etiebe ya wonya no na ni ba ne ho so no na che se abrante ye friend Jeff aka na tim ho no mo ede ne kwakudo nsri ede ewurawura na ya ase abon ghpage mu eden na ewura no echiremu ana suppose for echiremu abra ewura no epie ye no na che se wo di nisuo ena edipie ya okodu fie na che se ne maame ehwe ni dimina sene awusi ete na prekope ni suban esisa asesa ho no mo no hu se bibi eha no wo boy boy amami kire se abaiwa no entimi enya kukuduro anka de eha no amfa nkire no eno na kire se wo de kwoto osofu maame bi anim se sofo wo de wo beka bi ba me bia abaiwa yi ana se me be yo be fere wanim ma waka no kre e de akire o ampa sofo de na no eba betum mu a ewrai
aka kyerɛ sɔfo maame sɛ aberante a yɛfrɛ no sɛ Jeff ahyɛ no ne nada ɛno na nam so ɛma wɔn ɛkɔyɛ report ɛde ma apolisifoɔ na apolisifoɔ kɔkyee no na kyerɛ sɛ awura no etimi ɛkɔ ɛyɛ hospital na wɔn ɛkɔ tested na anaasɛ wɔn kɔ free na ɛhwɛ sɛ ampa sɛ aberanteɛ no ne nada ampa ɛhɔ ɛna ɛba abɛtɔ edwa sɛ awura no nso enya yareɛ no bi ɛnam so ɛma wɔn tumi ɛkɔkɔkyee aberanteɛ a yɛfrɛ no sɛ Jeff wɔn tutu n'ano no ɛna wɔde atum sɛ no korɛ wɔwɔ HIV yareɛ no bi na wɔde duro so ɛma kyerɛ sɛ wokɔ Assin Akonfudi polyclinic ɛwɔ hɔ nom a efiti afi 2022 AIDS duro a yɛfrɛ no sɛ anti-retroviral drug yi bi ɛno ɛna kyerɛ sɛ wɔnom na last time koraa wɔkɔɔ hɔ ɛkɔkɔgye aduro ɛyɛ August bosome ne da na ɛtɔ so aduasa ɛna kyerɛ sɛ wotumi ɛkɔɔ hɔ nom a wɔkɔkɔgye ne duro ɛfaayɛ enti ɛno na apolisifoɔ ɛde ne bɛgyina court a wɔn ɛrebɔ no kɔ adu sɛ one wɔamfa kwampa so ɛne awura no anna a kyerɛ sɛ wahyɛ no sleeping without information ɛma kyerɛ sɛ awura no wɔne no ada ɛno yɛ kɔ adu baako deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ sɛ wɔn ankasa n'ani da ho wɔwɔ sɛ wɔwɔ 8 na wɔntumi anka nkyerɛ awura ne sɛ ɔyare mmoa wei na ɛwɔ ne mugyam na wɔhyɛ da edi sieyɛ na ɔne awura ne daeɛ na wɔde yareɛ no ɛde ama no ne kɔ adu a ɛtɔ so mmienu Brakofi mi no kasa yi aberante yɛfrɛ ne sɛ Jeff ne lawyer ɛpagya ne nsa wɔ court hɔ nom a wɔkyerɛ sɛ wɔsusu sɛ court a ɛtena asɛm no so no ɛni tumi sɛ ɔbɛtena asɛm no so nti na ɛbɛyɛ a yɛmfa asɛm no ɛnkɔnkɔma ɛyɛ attorney general na ɔmo nye advice na sɛ ɛbɛyɛ a yɛnyi ɛmfɛmfiri Assin Fosu district court nti mi no kasa yi deɛ court ɛma aberante a yɛfrɛ ne sɛ Jeff yɛma ne remand nanso no court ahyɛ sɛ aberante no ɛbra ne remand no ɛso yɛ no ɔde sika botene 50,000 Ghana cedis ɛsɛ ɔmpɛ nipa mmienu ɛmfa nyina n'akyi na wɔn mo ntimi ɛma ne bail ɛwɔ hɔ nom a saa abira me no kasa abira yɛfi court hɔ nom ne deɛ na bail condition no ɛnya deɛ a wɔtumi ɛmiti Brakofi Shadrack abira video no ɛbɔ no na yɛdi ho nkɔmɔ wɔ studio ha paa sɛ ɛwɔ mu yadeɛ ɛna ato no ba sɛ yɛde n'animu ɛto so na yɛaka ɛho asɛm na yɛasan abɔ ne din no ne yɛdi ho nkɔmɔ nti menim sɛ yɛahwɛfoɔ nso likely sɛ wɔn nso bɛdi saa nkɔmɔ bi but yɛse ansa na sɔre bɛba koraa na ɛho nkɔmɔ yɛ debate saa na ɛbɛtɔ odwa sɛ yɛse sɛ yɛamfa n'animu anto so a wɔnam egu so ɛyɛ ɛne nti yɛde to so a ɛboa kyerɛ mu kakra wɔ hɔ no ɔmo wɔ nneɛma ɛkyerɛ sɛ wɔnam a ɔyɛ saa de no ya Brakofi no korɛ wobɛpie mu ɛwɔ mpɔtam hanom a ɔmanfoɔ a ɛwɔ hanom no dodoɔ na ɛnim sɛ aberanteɛ no ɛwɔ yareboɔ no bi na wɔn a wɔn anim ne deɛ wɔkɔse wɔn pɛ a ebi mu wɔ hɔ a wɔn ɛtwe wɔn ho fi ho wɔn a ne target paa no yɛ schoolfoɔ no virgin foɔ no a wɔn nhyɛ da anim hwee no nti wɔn no ɛna kyerɛ sɛ wɔakyekyɛ adeɛ no ɛde ama wɔn ɛno akyi no yɛne mmaa no bi di nkɔmmɔ a yɛnim sɛ wɔne wɔn ɛɛdeti yɛbisa wɔn sɛ ade nti ɛna kyerɛ sɛ mo a moyɛ awɛ anaasɛ moate sɛ aberante yare wei ɛna ɛwɔ ne ho na moda so no ne deti ne nsɛm a mmaayewa no bi nya akokuduro aka ɛne sɛ in fact ɔte ɔmo pa asɛm a wɔka ne sɛ wɔda aduro so ɛma aduro no ɛtumi ayɛ ne ho adwuma ma mmoa no ɛwɔ ne widie mu nyinaa no wɔn awuwu enti wɔne wɔda koraa mpo na ɔde ma wanya adeɛ a wobɛnya yareɛ no bi ɛno na ɛma wɔn nya akokuduro a wɔn etumi ɛgye ɛpene ɛma kyɛ sɛ wɔne wɔn etumi adi dwuma ɛte saa ne nso awura wei ne deɛ ne maame ɛkyerɛ akyɛ sɛ ɛbra wɔte sɛ aberanteɛ no ɛne ne ba no etumi akɔnya mpamu nkitahodie saa no na te sɛ wɔntumi ɛntena so ɛne sɛ ɔde kɔɔ yɛ ampampa hospital adanseɛ etumi aba sɛ yareɛ no ɛda so ne mogya mu a ɛnyɛ sɛ mmoa no aba fam nti wɔne wo da ɔntumi mfa mma wo ɛma ne ba no etumi ɛnyɛ bi saa enti Brakofi nkɔfoɔ edi ho nkɔmɔ ɛno ɛma ebi mu kura mpo akyerɛ wɔn adwene sɛ Brakofi minim sɛ wei minka yɛse yɛde ne kɔ ankafo prison anhwɛ yi a na wakɔ akɔkyekyɛ anaasɛ yɛde ne kɔ bani prison biara na wakɔkyekyɛ wɔ ampa o ɛhɔ nso baako kura firi hɔ bnansɛn ba yɛkyerɛ sɛ ɛhɔ
trum said you almost see yen or any woman death sentence. Yeah, so every moon suggested before fraud, and the intimate can we go for adventure. Entini bravo fi ama ahanu no aye hu yie papa se sei na e ti abrante ni nam ho no mo a bibia nkyere se wo yare ni bi kyere se wo so wa a ne honam gyina ne ho so na so no emayiwa no de wo mu ntijai e na kyere se wo mu edi na chi a wo kyeche e de ma wo mu ta na geso o scapa on ana ofro wo mo free arago fi won shade ni skasa abana no ede na chese asem no no se adanse die we di abaya yi ewu ankasa chese nyemo na to keke wasan so amanu yare a chese si ade oni aban edi no ade a wa die nyemo no kreni ensweni Mr. say any comment bi awo no obeja e comment section ho e de amame na me kan mo say said the ewiase akoye na ayehu pa ne senti ewu be hia se obebe ho ban ontimi obi nkoda wa bra ummo wo ban wona to sem ne sa ne ma ni na hwe na to ntwa unya se wo obi be ya de opese wona ne ya kope obi na wona wonti ase na munye ne me be dan se be se abaya se abrabo any update bi afi ho ba ni san e de bela besun Mr. say ye beto aba ye ma asumgie emra Ghana midin e de na make asanso makram